ebe mfie enkono nie me wo madwuma mu saa na papa bi ebetoa me wo ho na asem tia wa na se wuni me na mse da bi wuni me saa presence papa minim wo wose me banew o bane me nso meja wo me de wawu a masie no wose wo bane me manye ntum ana okoye be na otweme ensa so no san baaye ana ose mese me banew na wodwe hu akosi sen na obu nkotodwo se fa me bone e che me na me se onsan kono musa maame no because maame na nka nche me papa wo baabi nti de minimu no na mahwe na yare am na wuo mama ye na yi nti minim obi a wote sa pani ampa me frɛ me maame ɛna ɔsie maame ɛyɛ no kro na ho emu nsɛm bebree nti wɔka asa no me de ma nka hwe papa no ewo mu a behwe no abɛsra me kakra saa nti ye be 4 years ni ɛna wɔka kyerɛ me sɛ maame ba bia me wɔ no me yenya case o tagi sa woje me be na otwemienu ni case ben ɔse no de gi sɛ me ba ɛna me se brai kasa ne nyamu nso ansana mene ne be ka bom se papa ne ba no o ka kye me se dwumakuo bi o mo malo ye from asa na o mo mfa ma be ma oba na ye de ma no nto sere me nkwaji bi ma na ne ho a kire na me tena se din ka se obi a se bi wa fe ne mehu wo na minimu suban de me ntimi fa me dwetere ma nkotwetwa wo ho ti ne me kwa kwaje bosena ma no no atwe me kwaje first one otwa second one when twa anwu no ka kye me se bibi nti odwane amba me ho no meje no okasa na otwemienu no jime na wapana di afe ba akoni amboso me nwotwe ewo wo nchen me mamienu ka me ho single room sebe ya meka se papa nko mi ntimi nka na me de kakra sa nti eduru brebi no ne me bage o me ntimi ho ase ntokwa bebre me de me nka bi ana okasa okọ nti me wo adwuma mu ana me bage ne beka kire me se ma na na ekọ no se wo kwa ba next week obeba no obo asane ne manyina ana se ma ne ha no no frame me say me ko na me se woni nyame nko e na okoye enema eten ne basa bisika hye enema basa kyese me tiase na me yesi metu ana obakoye no ni busumi me ensakora afi sike kuta me kyese we ya kyese sika ni nyina ahye na me se metu ana mo bia amesika kakra na kwa fere na kyese ya sakora enti baby na mekwa na maka che me se wo hawa wo na mu nyina eyo papa na mse eye papa no ba ye no ai bi papa de me nyini obi a ko hu hia amma so no mu se de eye de pa na ye ono a enti me musa no mesa ko baby no ka che me se ada we chinjigifo ana so obi aka che me se hawa na mu na eyo papa na adenti na wo musa wo papa na wo san ba me ho ana mse me nyini o wo se hwe ni nyina efure no enti bisa no me ba ya nwumra na me frɛ na mse papa ɛna oji so na mse oho me na mu yi maka kyerɛw ɛna wo se ye nyame ba ye enti sɛ kyɛ sɛ ɛyɛ wo na me kɔ ɛne aka kyerɛ me sɛ wakɔ nsuom akɔ kante agemmoa ɛme nsuo ne boa wo yie na nso wamfa de made na ankɔ eti nsuo na na ɛha wo kuma se abɔnten so a wo ye wadwen sɛ wodwane abɛtoa me na megye wo enti nsuo ne sim na me wo sika nsuo ne sim na me wo dabre eti no me ho sika ne ma de nyina me ne ma ahwere me no Mame, wasemi wo mame a wo no se na woni mo papa na papa na wo se wusie no ye hwan ya mi mani frede na me mame ni papa ni no mo te dem no ma wo me eti mi ni papa bia wo ba bibio na ye de na we ba ye no mame se wo papa no empo na m se na dia asam ni e tu mame gitum mi pa cho anya sa papa na ka me nyini ntum na papa no se ne kakra de papa ya ana bra papa na me hwe no eye na yie no pani mu bi fra me ka kire me se na wafirim o ka kire me se bibi sei na asie bibi sei na de he o maame papa ya wawu ya wasie ni nyame nhirawo na obehirawo na wonim se na nya papa pa no so maame dia se na wo ken papa odo me se ye o se eda sabu obeba na me ti ho a kire etina mate ho kakra makasa ne nkosoro kakra wa se mate ho obi ati ho a kire me popoye na ba nana nipa kro no emai eto ba me ne se eja wo me minim so wo me no kɔ eti we se me papa no na o de me mfa ne se sebio kom na de no no aba me nche na me ma na du eti maame wabra o papa no ansa na wo maame ebeka se papa we na ye o papa no
wo maame kan mu jaw bi ofa mu die ne siye ma sebe producer woni na anware anase wo dwane gyawo wan kam wasem wan kire wo me busa na say adan na wo yesa because me huni say sebi nkaye no de enkiye nyesa because many friend dem say papa sumesi ene wo net dem na ma wo me nti den na no ba sa no person obekire mu me ha na because me mama ya dan for pa ene wo kire mu a kire me say abra woti aware ase no di sanfom so no wone wo papa te no eti da ba kum no ene wo di sanfom emu nsem ne so ne papa te wa fa na chi ena yitranya yi na nyinsen ba wo maame ne kofa na chi yes kofa me papa no ne ti na chi do wa wale no no eno me maame ne kofa na chi kofa sa de sisi o se ne ba na me no wo wuo no de wo wuo no ena ne me maame ti awa wale na ye ne ho ade no okay ena me maame ne fa na chi kofa de sisi a o ho se ne ba na me wo no de ba wo eno nyinsen ye na akoya se papa na o ware no de wanka hwe ono aka na no tum no fa na de ena we no nso na minim say obehwe misuma se kakra wan fi me da na even though ye wo a unya abosumi nsia wogina baabi no bi ka che ne say maami asumasi agro ne di ye no we ne pie frim ba yo no ka che ne say enka onfa ne nsakro nso me munya me hello eti frim mu fra se kopem se menya 39 years papa ne 10 peswa e ma me ho some you go school smanya de na minim de ntame maame so mpema maame na kire se papa na wawu ko no wondo nim se ne ba na wono ne won de na wonim se enye ne ba na me ba wondo fa na yire sa wan kam obi ante na papa no so no do mi ye nya mi hira papa no wa kire me sirisi wade no do mi ye ento yare ye no mi kun me ho kopim se ode toya me ye na ye me de busuafo ade ekoma wo mo enti papa no wan hwe me na minim wo na wudwa na betoa me na nso me de meni ahwe papa ne magye wo de edi enti no se menye mu amane eti ano oba wo nchen no eye da ne dikan a wiase aba nyina de hu no ana yes ne da na akofro maame ma na behwe no man kofro na me hwe me ka che ne se maame papa bi aba me nchen se ne ba ne me na me nti ase me de minim se papa sum ase wawu ono na me papa ma hwe no na de papa yi kan de eno ase ogu ahom kokko se nwumre no afre me ebo no nsia pepe na me frɛ no na so maame me nti ase enti kire ma ase eno se eye no kuro na nso mu nsem de bebere enti me frɛ ne ka kire ne se papa maka ne mpempia kire wo se frɛ me nkyɛn kɔe no enema oba papa ja ka se no kakra wate me ka kire ne se papa fi se wo frɛ me nkyɛn kɔe me ka kire wo da se me nema ese me sika ehye na me ka wo se ye mompai be ye afede me kɔ baabi ne ye se wo biribi a atwam ukogina nsuo bi e kanche agye mwa wanfa aboade na anko enti nsuo na ne ha wa ka oyam wanya case obabi a wote ho no e na me na magye wo enti nsuo ne bu afumi ona ase mi sika nyina enti asmo kan na se me kasa menye esa na meboa o papa no gitum maame me kasa menye esa de na meboa because biribi a atwam nsuo ne bua me bebre ma me ko keka US nyina bai no ye cashier woji ena techiman hospital bank na ono so oye adwuma wo ho eche se na nsem wo bi nsuo na amoawa na papa wo asabe wa nhweme nti se wo wakọ ha wo na magyewa na enie ena ekeka ho na ne chine ya koye mani firo ma me ne ho na papa ne wie ka kan se enu ti kwanti na wunya ware no na nsuo na wale o papa na sa ka kire o papa na me call ne ho no ena me kusa e ka kire me papa ne say yesi nti na me nya ware no na ensuo na ware me enti be ma bi obeba me ho bia obeku no ma kasa ne munye den be o si ensuo na ware me na be ma bi obeba me nchen bia ensuo ni beku no enti papa ma wona nya ntia ne koye saade ne firi ho o si you ne 3 weeks na me san frɛ no wo si maame me suma me nwa bi ma ne ko hwe ensuo no kwa yesi watu nam sin nsuo na tu afuro nsuo tene ya tu na nsuo no da fa he eda baabi a me woni nkura ase ho baabi okay enti se wo si nsuo na tu nsuo a tene de etu a yenhu hwe wo ho wo se a wo se atu na me pɛ abaamu abi na wo se atu no
wono se emwa ben yankasa no kope ni nsuo ni wansi so dua wose na ene me nkoye ma no nti no no so pese otu kwan eti no kwasere se nsuo ni nya na mwa enam se na anya yi ama wose baabi amakoke kan de enam se ena me de me wa anya wadwen se wo koye ena me so maka che kwa wose nsuo na tu me suma ba mu abi ma ne kohwe ya na eye ne wofa se wose me wofa kasa oboa na me koye nsuo no kwa mahwebia no nsuo ne da ho enam se sa me sa me ka kire na papa ma bo papa ya bona to the stance afekwa de one me ya aka na ne ma me na me pani do o mu di machi no odi o mu etwa me mpoa na ne ma ye sei ne ma ye num me na me pani nan di machi me jare a eka owu ne kwa ne ma sika ne hye nipa brey doctors brey ansa no mu say diabetes na me call upon ka cha me say normal diabetes o diabetes sugar that 22.2 ni na mo ha wunwe there be baby fa na nru amatwa ma watimi ato ni nyina de nye normal diabetes na me san call me nti wo papa waka cha me say se won hwe yi a ade no ebeku to the stand say wo papa busua mu no obi so warew eti sansuo ni warew ana papa busua ni so warew to mo twon ho kora to ma yo madwo so mo de yare ebeto so eneka ada say ninguase a wonamu yukra no word nti wonka amanu aduru it ada some this stroke be ma wana say be ma wani na ma me said ye wo keka kwei no ma adwen atwe si bibi so eduru ba bi a utumi eye wa adwen so benum aduru asempa what try be pen pa ma me ba boy ne pie ho no boto twene ye because dia na ya ba utrim me pa chaw de ma me attempt sa de ne kra ne say makogi loan advance Ghana omna me no mo ye adwuma sika me pebia omko no ya omase ma me gibi kan na de obetua afi de me ntimi ntua because sika na sama de ne metua enti ehopani pa bi no se ona oni me di nkomo na bibia akoto odin ansa na me timi atua wi efiri ho no mo no me ti odi na mtish na me won kwalai na wo hawi na kwala bi ko screen e de ma me famfa vision fane na me de fa ho me jibi so ma hu de makoko fa ne ma no all right se me ton me hu de scan be ye beto because baby am won obi ware niema wo pe e ma ho niema me ma ho niema ye to me hu de scan be ye e no ye ka da ho me hu nkrofobi ye se quick credit me hu o TV so me frɛ mo ma me bi chese e no kra ne kan be chi hwehwɛ me den me hu de me scan ye scan asa papa ne se wa ma papa na nkoye sa de na ma wa sika bia be kuta obi papa no ayi sa honhom ne beji sanse wo na wo nto beji wo sam sika na akohwe nkwala na no wo no osuma sena makache papa ya ka do se ya no so onye na dwempo se obeboa me na me so me bre be fie mienu ni bi na papa bi ka se obeware me na me nso last month 5 ni 3 years am giant panatwe ameti me baby because se me kofa be ma no a menya ne hwe obekọ tese ebe ye tan kwa wa minim se menya ne hwe ntu onware me pacho be separate me married 10 years ni efiri ho wa beba bia ahwe kwa bewu ana mde timi baby say last month ni 3 years me se me kofa obi ba baby eti sa 10 years na chi no ne mema say na atena ansiye me pacho me ne 3 but de ka be to so 3 ne de as a beginning na me hu se emwa ekwa be no mfa so ko me nyomo hwe no so mko mma me nyomo hwe ma me na woda da e be na wota so etoda first pa bi ni de me toda me hu se me no bi have sex but ebe 2 years need me hu biom but adene so di menya this is here you know o papa ne se onko dane ma ho nto ko afekwa do so no oniska onko kamento so no kwenso ni di ninya na onye na dwen na phone edi machi no se ye paka pa na me nwaro ye do wari twa ato a onwaro ye o ware wo kumase ya me nwua ne kan ya na me baabie okoye wedding ne wa kra yenko homemra sisi e wate efrise said o papa wawo enum na phone no odo mu twa wompoa no ye kwa aba ha ye otententu baabi a wo ko nyina no ye boye ntaba mu ye beduru ho wate na ye tumi akwa akoda ne bibia o papa no eye dan no a enya ba beduru hei no
ware friend na yare na astarte me nti na ntawanta obi so wo me ne ntem esan se me no omonye one mother nti o kaseti ya me nti me ka chen se ware ya me ma ena nka me no ntumi wale no so duru so na me yare nti me ntimi anko nti one me ya aka ena ka akire no so ebe ware no so na yare no enko wo se ade nti no so ware mama nti wombe ware na ye me ya na ono so ne me ya aka de otoso me ensa na me ho ye but kra na me fiafia bi na me se no me baby nti wombe ye ne ho ade ukumase ya nti wede na me se me start me force no makono so bi nti ye koya ye ba ye no kwasem Kristo mu ade che na sika ede to kokokura na ye ni bi nti me ba girl no se me friend nana na so be me 20 cedis bi a because diabetes na sugar was through say na sika ede to kokokura ma okra ye ni bi de me friend nana to friend nana say ade uma me woni sika na o se da bi o se na nso wo kire no ho e wo mu se wunua na nipa sumasi de na nsese mo ni nya wa amada na se ye ne ho ade no ababi wo kumase a o sori di na chi won kan sa ye de ade na lolo fe no afa ntrance ani di me de miniska na o kate yo papa me pa twan ana o kate no na me ka cha me ba ne se ma ne mfre ni bi no se ma me kwa me mfre ni bi o mo tu je ne me du o mo chi na o makwa kutu bi na me ba me nyiska de atoko kwa mo wadi ana kwala ne sorry sada no kwa ne da me ba ba mu ane se ne o mu so a concrete bi wo mechire ho nti o kobi o kotwe blocks ana bobo ya koyi ne ehwe metia ne se ne nsam abu nti ye de ne kwa ya koyi nti memra no bi a minisika me be kwadi pa no asan prey didi musa nipa na akoye na adwuma dan ne de o ne so mi mu say sister wo ba bisa me mprensa no se adenam se ne maten ne mi ampa ana o hwa oba pa enti enyoma aten ni nyina no baby a wani hwa se ka papa ko nsuo no ho na okodane nyoma ani a wo gidie se obesan asuda dem me pa cha me da se de tie ne se enipa ne ka se papa me kan wandi na o se an ne nsuo no so san ka che me se be papa busua afo no oba bi so mo no so wale me eti ayema awi nsuo ne tweme na me papa enua ba akro no so tweme eti o mo tweme ho kra kopem se o mo di stroke na anifra beto me so na che se o mu bia na ahwere o mu nyina nti papa ne se wonkoye nsuo ni de na oye wie kwa onua de no so etai ho nti na se ne baba dom me baba dan kan se SOMPA for bisan se tembia me hwemo na se mu wo mo bia mo de beboa me a because papa na nya na dwen se obekọ na wo ye na adwen no kwa wo se nsuo na tu wo se de mi suro kese no nsuo no okogina ho kanche no wose watukọ nsuo na tukọ me so me ay kohwe no nsuo ni wo ho e na o me ne ko nkran okosere me twetwe bi ba mu se papa no me hawa no ope me nwa ne ka kire me se mimi enko baabi no ne me koye no se no invite papa no so aka ho na papa no se ne ho mfa no won ne koye se papa ne se ne gise me twa 2000 ansa na me ne ma kodware ma honhom no akọ na honhom no ho den no obi a won head up me ye bie ni ho obepam obetimi apam sa honhom na free me tie na wo busa me 2000 na sika ekuta me ho ye 400 me ka che me nwan se me ni sika wo so de bra me mra so wo de bra no so no kwasem se ebi wo ho pa enti o ka se me mra na ye ko ho papa ne ka ho bi papa ne de no kosi yem se 4000 ne ba ne twa bi almost o twa be 3000 ene de ne ba na ankasa so de ma no twa e me de no ka chem se nyame be ye se me si miniska de nyame be ye ena me si you mate na mi nua na eku ene me ye koye enti wono no enti ye hwe ase ususu se time papa be sra wo no ehọ no obetwi sika ne koye ana se ehọ no mentiase papa me pa cho de tie ne se yesi nsuo ne se wono na kede o hawo to no so okumase abonten so ha to obeyi ama me dia na kotumu e na me na magye no right to ho ye dia waso me mu ware me watwe me sika e na o ma me nye ye bi because me ye am behwe papa no ana papa no so emwa me enkoye sa de nfiu a wasi nsuo na tu ko wasi watu esoma me akọ bra ne se okay producer ne papa di nkomo ye ntie bi SOMPA TV station. Me pa so se. Me ye dum SOMPA FM ne SOMPA TV. Aha. Na me pese me ludi nkomo kakra. Nko. Eye obaba no ayefre no. Dois no. Oda asembi aba be dai. Aha. Asembi ti awa ne se. Oseno onim se ne fada ne wo. Na ewo honom na wo ba ise wo ba no be se 8-9 years etwam na wo ba ye no wo ye senye hwe wo ji wutum eni ade na ni ti awan se wo so ko ye amamre bi ewo nsu bi mu
ama nsuo no ejininya sɛ wobɛtena ne so bro bɛyɛ safe na wobɛtena ne so hwɛ wɔ nsuo no bi wɔ fu sɛ wɔno na agye wo nkwa ɛne adeɛ nti ama ne nneɛma nyinaa yɛ basaa na ɔde asɛm no aba abɛdan yɛ na akɔyɛ baako fa ama no bɔ ada na wosere What's ada na meyere? Wosere sɛ na wosere kasa na wosere Papa, o twa so wia. Asɛm no tɔfa baa no nti ɔse ɛdini nyama sɛbio bɛma bi ɔbɛbɛ na kwa mu bia no wɔkɔ afei kora so no nsuo no se ɔma ne nware na ɔmo ware no ne adeɛ ɛyɛ nsɛm bebrebe sɛn na nsɛm no ɛsɛti mpatwo yo maybe I say na near edikan SOMPA radio patwo ehine wo ya wo so ame so ame yeah anti oba halu wo ha sisi ya yo okay maybe I say we are say obia ni wa wo ba o penny boni e chance wo no ya tin obeye mre mpenimfo to sa ne ko emagunu dim na sekere ne se da ti a obeye mre no no ginam ama fe ne be ya e bia e ko ni ya obenya simple bi ama anti aye no kwese mi swalo na one native doctor bi kacha me se nsumo tumi wo ho ni emepe bia menkokan enwu nsurum na fa nyuma sem ni adade na sabren so manye hu ana ampa na anche na miya adwuma na no se ne pato wadoroma okoka wo hia asem kire nsuo no nya sa na anan ko kama hia asem kire nsuo no enti wo so kokko kan wo hia asem kire nsuo aha enti ni tia wane se ampa me kura ma hu bida ne mom ma abato na nansaina no opa bi Joyce no woto horo wodne di hun komo ropa se ne di hun komo na me tse no kre na me tu wana mo anti nansaina me frɛ me bra me di na ti me pato na oka se bi ensi wo so koka wo hia asem no chi nsu na anche na wunya adwuma me boa ode yemfansa anche na miya adwuma enti na chese enema akuyi ma wo na enema akuyi ma me na uko di wo wade se dia na wo hia asem koka chi nsu no wo hye ne bota wo beye ne den wo beye nsu ne den ano mom je ninia me kase me kaya de kropa me boa me kai bosha mi se na ka me kama sam amana ababe si wonum ka tuaso eti na sena me bra a me dinati owo agogo ho ba bia nsu no no ana mi bisa se hono no se tasino na ahoye nwian kusu ni ade o madu do haba eho ada ho a obi epese okọ ya ade a obetimi ana no se an ntime suano ayi okọ nsuo no ekofo eti enchewa ye fredo mageda na me pato nsuo no ewo kuro be so awo asante akimagogo nsuo ne friend say supuni sei tuaso
Anti na me kwa me nim se yi nsero kompo awo honum nti wo se honum nti okoi be last year precisely the day na me refi but last year okoi na nsero kompo na tukwan ni ese evra wukuo ano beba Ipidlo uko no baba dia ene ya wo obetu ho anamo nti me kanse anure bidu na ma freno nti so koya nanta ma bisa me da o de mi she nti mi kia wona se o ya nti o do komfort die me ye so se men kaya de property krano a onima mamra obeya de be free ho na no. Oh, okay. Oba Joyce, na wo share no. Me ba Joyce. Let me make that this say sabre me fi munti the kasa na me wo aranga na me boa nti meta sakula na kasa no nyawo na wo hwe no me boa dadi na den na ko tana so ebru wan yi ano na ya kan ya okay so ko tana ne ko mbe bru wan afi den na ko tana ho o se die benti na ko tana ho ai san na nyawo na wuce eno nta me bisa o sa no oh na bana ko tani ntenya pato ani die mo aya boni ana anya boni na akola wo no wo hwi mu jan ho no mo aso be didi so be da so be ye de wo be shata de wo fi no na wo ko tena no ho no mo sa no tena na me bi sa se eye bibi den ne ma wo ko tena ho no because afa wan kata wo to no tu se na wo nya ma nti wo fi no. Oh, me who say I am a ba and I'm costrano. Mati. Na what is that in Suno 18? Oh, some kaka no me kabi dise and paibomu me ama na maye makoko hom paibona adibu ha aburo na eso uhie gu ha wan hwie aburo na nwo na uhie nsu gu ha enye nti mpaibo no so no agese bia tu ho na mo ko etesanya ma tu ho na mo saka ma ko nsu no na niema eyiyi ma fa so bia wo ye adwuma na niema fa ma wo no adan wan ko hwehwe Joyce na fa ne say first na wo hwe ne niema nkuyi a ena je wako kanche bu nsu ma niema ekuyi ma wo adan wan ko hwehwe Joyce na tabi wan hwe no o jale ndi na ma ko hwehwe Joyce na wan hwe no oh obeni ade we die ade a etasi se ebia wakose bobadi na niema ekoyi a etabo aniframo anu die sebi onyamenko na ayebisa na enya wonko na ayo sa no se wan kasa kwa na enso no eji unya na nka eji jam wa eno no ye wa kasa no ogoni say your own cup of tea na we na abadress so sa na kotra kodi no makwa ma aponchani ti hu fifi hello okay papa ono ekọ kanchi wonsuo no se ne nyoma bekoyie ababa bisa ne baba so no na yete ne no na wose komfo no okoye so atukwan nsa na wo kana da omo be kire no beba no bekwa akoye mu ade ya asem o